abusua echiachia mu nyina ewo yen Awurade Yesu Kristo din wonim sɛ kwasia da we sei ye nyina ye hia ewo Kumase atonso aputuya ye hia adansi a ekoso no ano den watna fa ko ama wonioma asɛi watna fa ko sa wonioma obi bia asɛi edu bebia na busa ho sɛ adenti na wo bɔ ho modin bia so unhunu sika na wo busa ho questions bebree emuaye na ba eti dia koso wo Kumase atonso aputuya no wonte what you Nesia obi baba benye sika mpofre mu bi but me hunu ti se de nipa koro no nso enkofo bi ne na ekufre abusua bi Jesus obi wo ha o mota abo ne samna ne se nana be money ade nam te sa voice no Jesus be money wano no be money bowen sem guys dama aya unique name aya nickname Patron me nickname aya de na me hu ye everyone my prayer aya won seriously where there Debio aya de na me hu nickname we anya wudin a e wo Ghana card so aya de na me hu oh somebody sir wa ware me patron me nyan ware ba me na ba ne wo wo no oba bi na wo ho patron wo dem wa wa no mo fe ne ya patron wa sisi ya ma me ya bra guys omani nyina to bi Shade bibi koso na eduabo nyina be piepie Jesus next year Michael ni hunu se we yebusuafo bebo we ka enye bibia o winnim woni pa bi oba bi your friend Irene patron Irene oba me na wo oba we ne na wo entokwa kase bi be sori bitwi saa wo ba ne maami Prophesy shake the ranks change the atmosphere na me say eduabo nyina be piepie wom na se sister we say hwere ne nkwa yo mbeka ne se wo ana wama wo s akuno enti we na yi ase kranka mo ma wo ma Jesus e ka wo mbema bre ya po shasie wo ne Irene mo solve mu problem what on ne ho ase se wo hwe wo ba na ansana mo mienu kwate ase se mo be ware what yes oh somebody sir ya me kan emu da ho emu da ho me pese Awurade fa me so na wo boa wo a wo hwe mi edu ba bia wo su saa na ni suo afo usum ye wo ya wadwe se wo beba na nkofo oka eho de woni sika wo nkoho me pa chaw kwasia da we sei enye sika bi asem ye dia kwankyere na baba begu akwan mu e dia ma wo mo mpese omutu kwan no womu a omu pese omunya ba eto omu yam no womu a omu pese omunya adwuma ye mesi wuwu nti ana Awurade de saa doma kyede we di adom me enu nti me to nsa fro se Sunday we say kwasia da we say Sunday we say ye nyina ye hia ewo Kumase atonso aputuya fa number no se wo yira kwan no wafre eden ne hawo enioma nkoyie wo abrabom ebredru se woni wode hufuo doctor jabatin hia na ebia na bibi di wanimu a eba beto abra wo kra wonya we me hunu se wo moto na du ba bia nya wo nkwa na wotwi ebi wo ha yima bi nso twi bi omo de me mankofo yima bi nso wotwi patwan woni mi yima no patwan me braba waye dai me braba waye wo braba patwan woni msa me kan yima no Awurade ka kyerɛ sɛ mimi mo mi din fa nkyerɛ no na me ka kyerɛ sɛ onko bɔ sɛ din nkyerɛ yima no yes ya fra me sɛ yima no obo akye yes
wokɔ akɔbusa no Nipacho ni di ano no. yɛfrɛ ni ma no ɔboakye Yes, small and some can say what Jesus. Mission. yɛfrɛ no nso yi ma no ɔboakye hwadeɛ moto no aspare yi ma but wo deɛ ɛnspare wo Jesus. last month ɛka ketekete nka kaa bi yi ne firi kwan kaka bi yi ne firi kwan na moto ne wɔ no hɔ ɛna no wɔ no use moto no ɛna wo se ɔmfa moto ne mmra na apɛ sɛ wode maame ama kɔ school Jesus. Mission. Yes, sir. wɔ se hey cause maame ɔmo hwɛ me TV ne saa ɔtumi hwɛ ɔse ei enti adeɛ wɔ ɛbɛyɛ nokorɛ God. Power. wote he wofiri ate bubu wokɔ akye ate bubufoɔ ma me Hi. wokɔ akye ɔmo ma me Mission. hwadeɛ enti na yima yusu moto no ɛka kete ne ni kwan sɛ anka buro nyai odi bi awurade aspare ne life but wo deɛ ne hunu sɛ amfa yie Jesus. enti asɛm a obiara ka ne sɛ iku bi sɛ saade awuo yi deɛ Ha! Power and some can say what Jesus. ebia na Satan de nneɛma bi agu akwan mu pɛ sɛ wɔtwa wɔn kwan na so na ebetumi ehu akyerɛ ɔde enyame tumi yɛ kwasi adawe anka abɛyɛ sitie ama asɛm a meka akyerɛ wo yi na me ne wo mmienu atumi ahyia kwasi ada anka yareɛ no a wode ne nam hospital no a still na doctor sɛ wo yare ɛnso woawohunu ho sɛ wonte apɔ nka yɛde yɛn nsa atoo so ama atu afiri wo so kwasi adawe yɛbɛwura ɛpono no mu yɛdɔɔ yɛba bɛwura pono na nkɔfoɔ wura mu wie a na akwantuo kwan yɛ bie na ɔmakɔ pia burukyi no yɛwura mu kwasi ada ɛbɛ yi ɛwɔ kumase ato nso akutuogya nkɔfoɔ etu anamɔ ba ato nso akutuogya edu baabi a ɔmo ho dwiri wɔn say hey na yɛyɛ te fie ne yɛhwɛ ne yɛka sɛ bi a yɛkɔ medicine bi o but adeɛ no ɔho sometimes sɛ woammɛn nsuo ho a wonhu sɛ ɔkɔtɔ ɔbɔ wada wonhu nti esi afe ne de kɔ ewie yɛ nti ntumi nkasa na etwa afe ne wabra me mba afie ha na ne de bibi yɛahyɔke me nyinaa ne sɛ madam for me ba ha ɔsɛnde me 100 cedis ɔne papa bɔ ne din kasa koro bɛbɔ m'abusuafoɔ koraa din ɛna mehu sɛ papa no ɔnyɛ obi nsɛ kɛkɛ sɛ de ba ha obi ambisa me din obi ankasa wo ho ba na wobɛtena wo baabi ɛduru so akɔakɔwuram ɔno ɔkɔ ɔbɛka sɛ pɔmpa nti de ɔbɛhunu no ɛnyɛ ne kɛseɛ na ne ketewa o but de ɔhu na wɔka nti nniafoɔ sɛneɛ ebi mu ka no media no so ana wɔmfiri nyame ana asei no nipa mokyɛw mene nyɛ basabasa nti ne megyina ha mɛka asɛm no ani ɔmo boa wode yɛsɛ bra wankasa bra no bɛhyɛ deɛ wo fie a na woba deɛ a ebi koraa me deɛ ni so a mene ti koraa yɛ mmea na mete ha me say Kate the obo Kate bi kra na short me Kate madam for Kate o why the friend Kate madam for one bonde was sending 100 cedis me ba maka try me aye bibi te said your affair there was stress when him say free na ko sa de na be be yeye papa me dey just so na na mo say me ba mo me dream me say me ba fear papa no pray o ka be no pray. It is our Kate, no sister Kate in a sando sika. And our bar. I say good.
because ene wari saa me man ga ba wie why But of case anyone was in the kitchen so body oh my record wa ha anyone madam for they share 1 year so yes my sister Penny be am catch me back. oh my record wa ha say my record wa ha winning natural the obe natural the obe what ya na ujina mi di se ha wa be eni o ma be dan Papa, me didn't say how they am the last couple. We come on and me who me dream was natural wa de ko na kokoye so ye wie jinya mi di eni o ma be tan enunti so de betena fia kasa enya no kre bra be pusu nunum na tene kankan kwasia da ebai kwasia da we ya awo kumase atonsu aputuoja me pese urade fa me so na wo boa me pese urade fa me so na wo boa ye hia awo kumase atonsu aputuoja me say fa wo yade ne fa beso Kristo Yesu ahode ni tumi hwe fa wo hawo na fa beso Kristo na ahode ni tumi hwe encha yakura obi a wo say na mi kuna tu kwan so many years ni etwa say anko obefa me ko enso me kan Lord mi atoa esi ma me kan wakoma to yam ya dia kwankire gu akwan wo akutuoja wono akasa di adanse say after 1 month 3 days pepepe na bema na wo so wofa ni tu kwan dan we mo oba ni ntena Ghana ha no wofa oba ni momu si dan ohia so osom obi anu asom oba bema no afe ono akasa hu se bibi atie si bema no so ohina koma da urade nse baby open ntimu fa me no kasa sisi a bema netimi aye documents aje visa dia ma oba opanyi totonio meye ko emani ye bibi te said ye woni na wo woni oba ya na wo ho na still na ono ne de ne ehange ho emma omo pekwase ebu emma woni no de no ehange ho aye ne ho te said ye asemu agyaye asemu ngyaye ye be fa phone na obi a munni ho na wahia wei na wone ne hyehya aware no na one wo gina phone so na mu di nkomo ono na dwene mu no bibi da ni tirim se onya abotre onchei ya bisira onchei My God. because wo hunu ne se still na odo bi yedai Ewo mutam. ewo wumu ada wo beti se wo be ware ya entokwa bi ebesi no Papa, last one. Na me ye ko me pray oba no. Na oni me ka kula no wasem. Nti me ye ko no wie yem. Asem a oba ya ka kire me se. Wo hu se oba na me ne na wo ne stela ye njae asa oba no guso edi mechi. Eno na wo ko fam. Meso. hwe Senior. enkom hye twitwa manson so Oh yes. enkom hye ti wo free nipa ma so enkom hye ma nipa ani da ho enkom hye kire die nipa onfa ne nan ya dai esie Sa. eti enkom hye nye die se wo ma me na yawo ena me hunu Dabi. so ma me beku dabi we ne enkom hye wo mo se na so betwo no oban pese okasa okwana no me ba cho Bani frame no woni mi di nkomo bebele fa me kunu yim. Ba na me nti nkomo na woni mi di na si yi. Eti asem oba na ka che me ne se. Woni ne wo ye no. O ma njai ana ba ma no tu kwan ko e no ri abe mu. me se to kwa bi e be swadro They say wono ne ba be ware. Ana mi kunu susu anto akra ne din. Eti no mi kunu imla fie no meto ne ba ne din. Na on fa akra no nko. Enti sa ba ma no ba ka ware ne se. Say ono ware no oto akwa ne dia on fa akwa no ma be ma we no kure bi adi ma ni nyina ne say na koma nto ne yem oda hodo be me e na ade ne hange ho say de be ya be ma ne beje die onkonko bi so oba ne say wate abusuadin bi say papite wate da Papite. ai
ukwa kokobusa pasa Irene Pabite organ akula enti omo busua din My God. omo mpe kwase abuo ebi omo mpe kwase abuo sadi one oba ni din komo no eye nuoma ehye no so eye nuoma ewe ni mu odi yaw ko solve ansana no obe ya ware eye sa asem kese ebeto What? So onipa enyi waye a nya nkopon obeyi waye amapese ne etie bia no wa bra bono agija ni wo be ma bia obetie mbra ba ko pe amane asai ne abubuo no ayi Kumase atonso putuoja kwesi ada we ma yenhia ye ba be wura do ni mu eti wo ba fa hye wutirim se wo ba kyerɛ wo krada pɛ kyerɛ wo krada pɛ fa to paper so odinfo bi akuta akwankyerɛ uwie a na wo ba beduru hɔ a ye ba ma prayer material bi ne ya kyerɛ de wo ba bɛyɛ enti wo ba na wo pɛ 50 cedis akuta wo nsam ye de sa prayer material ne bɛhyɛ wo nsam na afei ye de akwankyerɛ gu akwan mu untua na monko na Nigeria na utua na mona ko ba for ye ayi 2000 debi brody bray the person me no mi eruhia ewade mfa so no ma wadanse ye kwesi ada we enioma esisi wo hona no wadai wo ba bedu won so a eya ama wode hunufo ne kwan na won kasa mama wini mo bia friend Yusuf wini mo bia sa Yusuf pacho minim no Kumasi ya owo Kumasi ya oye adwuma bayi pacho ye police station ayi eseya o siesie Yusuf machine o siesie machine tio me hunu so obi bo nickname bi se chokosi Jesus. kwa busa ho asem ye chokosi because me hunu nipa nte se obi a osiesie moto ai pacho a ona siesie mi moto no ma on esiesie moto enti me nka we na mo me ka sa chokosi ye friend Yusuf Abubakar pacho Aya! elno a Power Sam. ade Oh, Sam, you Jesus. hwe se ye di moto abɛhyɛ ne nsam wa ye ni moto na ye bibia but ni free say break na wo yi free ho no 113 ye na sister na tena moto no so no woko afa ye obo break ya emfa obo break na emfa na wa sha ase na wo tietiem na de ne kɔ okowu no ohun se wo okowu Jesus. asem o kan se awurade hwɛ me ma ne ma me na mani suade hunu mani bua mi ko hunu se makwa gyina abusua bi mu mi gyina fie ni fifi ɛda baako nie ɛna mahunu adwaeɛ ɛna masan so ahunu ɛda baako na masan hunu kitchen Jesus. gyina fie ni fifi ɛkwan da ne sei ɛna baako sa da ne sei wɔse hɛ Mitchell. ɛdifo ɔmɛ Prophecies, Mitchell. mi gyina fie wo sɛ ya na mehwɛ sɛ ɔma bɔ dawuro konkon na nkɔfo piepie na ɔmo ba wo wei ba pɛ na watena ɛfam na wei nso atwe akonya na watena sɛ mehwɛ saa na yɛ meeting ɔmo yɛ meeting kasa kyɛn kɔ akyire ɛna nkyɛ ɔmo ba yɛ na ɔmo de besi baba bɛgu hɔ wei yi besi ne bia no wakam na ɔde ato hɔ na wei nso ayi bi no wakam na ɔde ato hɔ nkyɛ ne ma hu so ɔmo akɔfa moko na ɔde ababa bɛgu adeɛ so wei nso moko ne bia no waka kakra ɔka wie ya no wɔ su ankyɛ mehwɛ sɛ ɔmo kuta papa bi nsa na ɔmo de naba bɛtena nipa ne mfimfini busa papa nse ɛfɛ so ɔse ɛfɛ kwadwo dua na ɔka se ɛfɛ ne saa no asɛm a ɔmo kaa yɛ ne sɛ ɛneɛ yɛpɛ saade a enti gye sɛ wo na wote aseɛ pɛ yɛbɛtumi afa yɛfa wie pɛ wo nhyira mu a no Jesus. ɛte sɛ deɛ yɛde maame bɛyɛ sacrifice My God. bahwadeɛ Oh. megyina ɔda ne so no Yes, sir. m'ani buoyɛ Jesus. ɛna ɛgye ne ka kyerɛ me sɛ Prophesy. ɔbaa bi wɔ dɛm ha Michael. ɔno nso twi moto Jesus. anka ɔbɛwu agya ne ma hɔ Michael. enti mehunu sɛ Jesus. wakɔgyina 31st night Ah. na
wabompa ye wie na new year na ye be Jesus asamato no basesia wo gina hoi eje ne se ne ka kire ne se wa gina frata fo sa wo so wate wo ne se wo so wate wo amen ya wo betie maka ame kase na ba yo amen ai amutina meto nsafro se kwasi ada wewu ni baabi akọ so abe pusunu no mu a wonte ne kankan etima yenhia kwasi ada we na minim se osoro obeka wo minim se Kristo a wode me ye adwuma no wode me beye adwuma ama wo sebra na atene o ma me wai but on no name am come and listen me name is Sister but you ordinance offense to one now and over Sister wa no smith na ninche na oye mi basa it means na ninche you dey say only baby ati it am be say me for age no be face be be ya me tinya service ka ba me ko to so me yi makuma mi na bi so fancy no mo contract so hey hey okay unim dia on ka kire ni sia ya on ka kire ni sia no is so amazing cho ayi mobile number unim sia na mete voice na ka kire me se dey also pese wuton nsuo no obi asende sika ma me sesia 5000 ese me fa trase sesia na me se obi asende sika ene wasem na be hia pepe papa yesi Ben what's us at so when you mean come be a come here so I really be person be catch them say when you mean why ba ko pe oni be bia fa ho to no so na sa do ho to no so a e beba kumase atonsu abutuda kwesi ada we ya wo be ye dan ye ba be wura do ni na enika se magom ni se wonya wura do ni mu na wo de udin no eto altar no so a wo de wo kra da no to altar no so a ehona ni asamu akọhofo wonsa na wakan sembi wo sunsun mu aka kire wurade se 2024 eka sikato sama na ahye wo kokuru musuo ese bia firo meka bibi a kire wo odifuo kuta akwankire ena no neman wasena wasahini nema ye nipa kese wo ni wurani owani monyam pane sumpo na bible say wurade nam ti siya wose wo nipa yi wo ye domere ma bi otumi ne ho na so oyare kwata na obi na tu ne fo ema wode kekra dimrika ekohia wo difo by them odifo bi te say enne difo Dr. Ojaba okoko hia odifo Elisha wa amapa ya mfa ne sansrasra no na papa ne hwehwe na emum okire na kwan akwankire wa pompa ya radio so ache ena die enso wo hwehwe empire ko twi babre man die ewo social media so nyina wo ka ho what God cannot do does not exist one kasa die unya experience bia uhia akwankire enuti ena meto nsafro se kwasi ada we kire wo kra da pe bra do rado ni 50 cities abeju prayer material wo rado ni mu pe ye be samu akọhofo wonsa ye yesu sumu nuoma ama wadi yie me be krusi e be di Christmas na wo di adansi o sa wanya so den kwa afa manyame asem na wo tie
said your trend says, sit here, yes, now for a bona. Name a few days, I would have done see a baby with you. My young share, Kumase, I told you with you that. Question we are, Pepipa, natural crowd up pet and show D, show crowd up pet. We are, what pay 50 cities now, but you play a material. Oba pet, rabbit nasi. Yamu rag go anymore. You rag go anymore, Nansemu Pie. Okra and nan also that you be say. Ah, Wokra me who say, I dear say, no cosso. And now cry some say they see it. Uhube Juru, Nami per se, Wobaba by experience that prophetic power. Because the other way are, I will Kumase, I told you with you. Miss Row, maybe a friend Dr. Javan, say a rather fan of Sokasa, Nasa Ujidia, or so be cow, but yes, ya, Quesia day, ya day, ya Baba be fat pony, Ama Ubi, and in a dance here, Abifia. Yamu Shroud. This house is what tell my daughter.